wiase ada hono eso bia en krabia. That's right. Everybody bia nyame asesam obi aso odi ne beduro nya wa twema mawurade na mfa wunduru eti asampa etrayensia etrensia nchichemu aduonunum besi aduasam yansane na aduasanan na yensha nkomotwetwe bia ehye ho. Matthew chapter 6 verse 25. Achinyiji a ede ahoyeraba yenti mesemo se mo nwendwene mo kra ho se ade na mo bedie ana se ade na mo benom ana se mudi padua ho se ade na mo befra okra ensene aduane na ni padua ensene entoma na padua sene ntoma monhwe wiem no ma se wongu na wontwa no mo bo anu ngu asanso nenso moso agya no na monso mbo nsene wonana a question mumu wan ana odwendwene a obetumi de basafa baako ato ne tenten so and also a question na ade na mo dwendwene ntoma ho dente da adwene ntoma ho monhwe wuram sukoko sɛdeɛ enyini ɛnyɛ adwuma ɛnso ɛnto asawa ɛnso mesemo sɛ Solomon anim onyam nyinaa mu ahyehyɛ no sɛ yenum baako aso Onyankopɔn fira wuram ahan a ɛwɔ hɔ na wɔkyena wɔde gu funu ntoma saa ɔne nyɛ deɛ ɛkyɛn yei ɛma mo mo a mo gyidie sua enti mo nwenwene se ede na mo bedie na ede na mo benom ana ede na mo befira na yenum nyina ti na wiasa manaman ni die na mo suro agya nim se yenum nyina ahia mo na mo hwehwe Nyankopɔn anyini ne tene kane na wode yenum nyina bɛka mo ho ti mo nwenwene wo kyena na badwendwene na ho na da biale mo no bone dɔso mada no do so tie message we a Kristo adema asuafo no abaya sanna ho amaye na onse ehia kura se enipa ye chinchini akopa mo afiri ba bia sempao so nya baji Yesu Kristo diwia ehu hia se nipa chinchini koje mo afiri ba bia sama baji Yesu adi Gyae bone mabenya wo foforo won konkru timimu mene Kristo ne nam wotere ne mu number 1 sadi agya adwene ma ne ba no sana ye na Awurade Yesu Kristo dwene ma wona wo di nachi amen e ba tawati ase enti okay wose na Onyankopɔn nim ne hia mo ehye ho enti hia be na hia se awose me tiri kopa ba sama be Kristo ni ma ware emfiamienu awo mai ede hia na wose hia me se me tini ekopa ba number 1 no number 2 mabaya Kristo ni ameni Kristo nam mi jitom edi hia na hia se mi ko chiri se madwuma ankoso me ko pa bibia da pete ho na no amadwuma na akoso what is it edi hia na hia se nyama boma no me yoba ma we oba ba man fem pade anwene oba that's right oba bia so nim se no kore ofiri barema mu nyame nim dada nyame na yoe edi hia na hia se awosam kwaje wale shuman sam di kopaware so ka hani besia ho adem bia ya materialism aya physical thing there is no need to thinking so obadwena ho jeno so amen amen ade bia ya honam fam ade
nyame abatimi provide the amount, there is no need to say odwene ho say odwene ade bia nyame ne batimi de ama ho I against the gospel. That's right. Wama warning say enwene ho. What I say? Yes. Wama warning our ho say enwene ho. Amen. Amen. The entire make a casa no. And not daggering how I done it pass one. Asem ketwo. And yet, nem kwaji ho adwene. Nyanem kwaji. Nyana kra ho. Ade ya adwene ho nyina ya de ya ma ya ho warning. Say ma ya nwene ho. Genesis amen. Amen. The Christo now. Am I a woman? Who? Some I am in a home. What be some whole questions? What's your first statement now? Or say you enter me some sir, one young gonna cry on said, then I'm obedi. I am direct. Yes. It is my body Christo idea. Genesis amen. Amen. Me kodana jo. There is no need, sir. Aduane me de ba shama nu makome yam. Me dwene ho me kata so. We ba to adia se. Wa wonu. Was emisa. Sada na me di emisa. That is the word from Jesus Christ's mouth. That's right. What I say, I am warning to every Christian or every human being. I say, you intimacy mo say. Monyenwene mo kra. Monyenwene mo kra. Say dey na medi. Enti obia wa be Christo dia. Edidie onom aya na dadwene no. E de boyani. Sorry, tia nyame asem. O ti ale na se. Adidie no onom. Aya na dadwene no. We de boyani. Ofonso dwene ho no. Tenie, we ka se so for na hia nipa no. Erode kan in general. O ka last verse na. O se mo nyankopon nim se ye anum nyina ba hia mo. That's right. Na nyenduru wa kira ho. Na wa kira no mo mba dwendwere ho. Oh. Ko on say was aka no. Yes. We ba sa ensem bi o ha o. Jo, ye bo fa so. So bia de be tina wo dwene ho tina me de medidi ayi. Ye bo fa so. Fa hwia. Edidiam one. Sa wonu nsa sumu ano de medie de manoma. Amen. Amen. Aye sem. De bet. Wa wonu. Misaya na wonu sa anwene ho. Asetere sa onu abaji wadi abaji na di no. Onu your provider. Yes. Oni mi se woni aduane wo ho. Oni mi so oni sika wo ho. And you do to say o provide you the day. The moment you abaji na ho no, it means when you provide bia. Wa je adwuma no bitumayo. Oh, say the city. Yes. Nantia wuji ni di so kra no ajenkwa no nyankopon no. Enwie peye. That's right. Genesis amen. Amen. Number 2. Unipa dia ho say ada na mafra ana ada na meshe. But all you say. Enti samesha. Me hono mo kwa ne ntade asesa me. Na me ka say because of that, I am a dadwene. Satan she clever. The moment you would do be hono, no say hia moa. Connect The moment you be dadwene no, Satan
to me first. Papa. No one say Yamwa. Piama where you were free. Jamaso, amen. Amen. I said, no one say what deny. Deɛ wagye na di no wagye na di but wonni gyidie ɛwɔ ne mu nti wɔso ɔyɛ fast na wabɛn wode aseɛ na deɛ nka wo hia no wɔde brɛ wo abɛyi wo firi ama wo gyidie abɛwura wɔ no ne mu enti deɛ ɔtra se ɛwɔ awurade mu agyere deɛ ɔbɛfra deɛ ɔbɛhyɛ deɛ ɔbɛda gyama sɛ amen saa nipa no dwene a ɔbɛyɛ dibɔnyɛni because I am warning and questions ɛhɔ no ɛyɛ warning and what questions. Nti sɔfo onipa bɛtumi atena se ɔnwene yɛwɔ deɛ ɔsɛ ɔdwene ho ɛno nso waka Joshua 1:8 ɔsɛ mammara nsɛm ɛmfiri w'anum dwene ho awia anadwo na kyɛ ne yɔ na no na wakɔn bɛyɛ ɔdwodwo na bɛsi wo yie ɛno nso waka abɛto nso se monna nwene nneɛma kɛseɛ nha mo ho mepɛ sɛ anɔpa yi yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ a mepɛ sɛ meyi firi w'adwenem wonim sɛ Christmas yi bɛdui obi da dwene paa kɛseɛ ɛdɛn na nkwadaa bɛdi but ask yourself from January up to December. And then when we do December, December within 1 week, 2 weeks ahead, you know, you are denying your God. Because this particular antenna may come a boss here. Amen. Amen. When you say Ankwada, so young girl bɛsoro na yɛ adeɛ bi a ɔpɛ firi ne maame hɔ na ne maame ntumi provide ne papa ntumi provide na ma na soro de ba te wate ase bebree wɔ hɔ saa ɛsɛ ɔpɛ biribi afiri ne maame hɔ ne maame ntumi nya de a ɛne ne mɛkɔ akɔfa boyfriend na boy no na yɛ sɛ obu boy no ɛtena ne maame ɛtena ne papa deɛ ne maame ne papa bɛka no yɛ bullshit asesɛ nsa deɛ mepɛ wontumi mfa maame te sɛ ne maame kura ka sɛ wonnim no akɔ ne wɔsɛmɛkɔ yɛtumi to ne puru no ahuri windo na ɔkɔ ɛnyɛ da no abɔe ne ne bɛda no wɔyɛ sika tɔ panties bɔe ne de baa no ɔkɔka kyerɛ ne papa so wɔ ne bi sɛ ɔde aseɛ wɔyɛ sika tɔ brazier bɔe ne de maa no wɔde aseɛ bɔe no yi ne dadwene ayɛ deɛ bɛyi deɛ ma bebrɛ hwia se wɔ nyamem ɛno no enti Kristo se ɛnwene ho ɛbɛkyɛ wɔde aseɛ the moment yɛ adadwene ho no wode no agyina sɛ ɔntimi mmoa wo amen deɛ wobɛfira deɛ wobɛhyɛ wode aseɛ deɛ wobɛdie baabi a wode tiri bɛto the moment ayɛ wo dadwene no okristo so mu nwie pɛyɛ wode awurade gyina sɛ wadaadaa sɛ wanyɛ boafoɔ wawo sɛre ade no siteɛ enti woduro baabi a wɔse mumu hwan toaso firi mumu hwan na ɔdɔndwene a obɛtumi de basafa baako ato ne tentene soɔ yɛnkan firi 26 no
mo hwe wiem no ma se wongu na wontwa radio mo anu ngu asen so hwese de o sia kan o kasem bi akyerew mo hwe wiem no ma ewiem no ma se wongu na wontwa afenso manoma mfa ayo ana atoko ana mo anko to pete asase bi so onye bida tumi no akasem betwa what you say but anomawo gidie se ade akye na nyame ama na firi ni prebuo mu no awari ba mana didi asumushura jani yene enti enipa ani anoma when the image of God when the born is son saso nipa but always anoma no abi nyame anu mo nyamma no yes what you say wo gidie wa awurade mu sa de akye no yebedidi amen but yoni padre yemi sanjidie no always thinking wrongly yes and a big kwama yakopam wo fra no da nyame ho nyame foforo diama ne ebinum no nam ajeje wo yere ajeje nsuo ajeje nyama nyina anie wa hunu se wapem woni boafo bia di obedie di obefra na dwuma odi ase tiani am bi kodifo we ho di obaya mo ni bia men saba koma no me pene so no na mehwehwe mi kuru se ma wu obeja me ntebe ko bosomfo ho di obaya mo ni bia men yemo no enti so koduo na bosomfo no ka chense duro we moamoa fa kwa hyew bam obeye enu kuru fanda obeye da dwen wu ye friwa man fa kwa ya diani na di obeye be wa twa ya se sempa obeye o ka chense maame na nanom seje same na oda wati ase na obie wa wona no ema o di ase o jira hono bi kora ma ebe di adanse na osimonye obeye ya danjana ne how adi ni pa ko wie no adiyo anodi eyi ni pa firi nyamim eba ta odi ase enti o se hwe no ma ono eya no kura nso metiwo manyire kakra o me wusa patu pra na achim ekura kotokuro akwaji asase so okodua mo eba ta odi ase yes mese aboa kokko ofie ade atinya wo bon ya wo sie fomo a na ototo nani hwe bia osoro de nadua ne egu o hwe bia osoro obenya ade nadua ne ayire so paso a obedidi obeso bi enkoko e wo fie what you say o hanu ohuru bia ode ne bo were be hwete osoro ba tse no ba bia aduane hye wo fam that's right wa shadi enti samuel nyina eni nyame asle yani a ye body dino me pasa ana ni how be free so amen jo to aso kai wo 27 no o se mumu hwan obusa question ana odwendwene obetumi de basafa baako ato ne tentene so question obisa yasem say why ana obetumi adwene no or the one ayi basafa baako say fit God they ato ne tentene so bezi adwene kura mfaso ni suo no that be say emfaso wo so ne say wo dwendwene so ahindie eno yes ene ne tena na kana na no kura ne ye hwehwe ye nwene yehwe what I say ene ye hwehwe ye nwene amen amen yenye piasemri the moment ya wo dwene no Satan abeben obaba ba kasa tro se hia aya obaboa no obepia wa firi nyame mu oni say so be commit suicide aya adwendwere yeah aya adwendwere Satan maka tro se wani magase ko
aburokyerefo ya womutimi koja ya hode tu tre kwam na ka afa wo tre afa wo su obi fra abrosa stop dia do ndé wa bra basi ko a obi ehu anu wa mo sere wa anu agya no pam no apacha ta semri ene wanya HIV no obdia wo ba nene cho a wodi anu maduro fere yedi wodi he no atema duro no anu te ya no so akonom yeah bonefo yo what I say entertain asempa na makofa ba tirie the moment ya everyone is what be sorry enipa wo say nyina nyame nim so betimi amoasefo aduru be 10 billion nipa dom but ningira mamuma what the wo shase ebi a hasene wo time na wa shase no onipa nyina ye 40 amen sha correction aba abayo wagendwene sorry dear ya nkoso mfie num ni nipa 40 tere bi kura na ba 20 urade won fra me ana enyo na aka aseme meye be tira wade o so ni nsetu na onye sika kura ma ko homa atonso ale seta ba ho wa me so yiri mu a obekwa akofo adan fuma betena won chan kan sim bi a kire wo bema ejuma ne de wa hwe wanim begu ase ebeya adifo keke woti ya na peja yenko ho ye ni bi nko ye link ne bia won betimi a kire na kwai obi aye no peja sa na obi aye no peja sa na obi aye no peja de obeye bia benya akra me nyame bia nyame pene so sa akra ne be banko a eni ade a ehia oti ase no so ba samu ahoto se so ya wo yiri beja o oso akeka kasa boom wa akodi akire ni atwitwa nkokɔ ni adi bibia be sie ho na ne ama ekoso afa ba wona ni pa ya bebre na ne kra firi nyame mu what I say so many thinking do you to us na metam no sha o se mumu wan no dwenwene betu de basafa ato de tenten so na ade na mo dwenwene ntoma ho ntoma one so asabe so why so dwenwene ntoma ho so hwe ho yeah we almost say ya ba cha ntoma yi se ne de nkofo be ko no 31st aduane de bi be ko be bia konya program sika adi bi be ko adi bia konya how omogo Ghana phone odi afia so betre the jote Ghana phone be ko be pure Christian enko Ghana phone because so big Christian ni bia enim ni left and right that's right asamba na make atre mu no entoma sika duane no de akire ya kwa ya bar me am to obi afo do to asokai o se mo hwe wuram sukoko se de enyini enya adwuma sukoko sifaako enya adwuma bia enso ento asawa enso ento asawa na so mesem se Solomon ni monyam nyina no wan hyehye no ho se ye no mu biako asama o kan no Solomon hunya di onya ya nyina no wantimi andrase se sukoko that's right o Solomon no we ni pa o ye okoba no tedie Solomon yes ni nantie nyina mu ablabo nyina ni sika wonya ya na hodi a wonya ya nyina no woni sukoko aho afan wanuru sukoko susu anya sika mo bela sukoko nso anya dwuma da dabi wanya dwuma da what you say wanya dwuma da nso Solomon don fichifuo aya fish pond dia nuaba Gyae Adwendwen yes ya sure God be go ni nase nso Solomon anhyehyɛ no ho sɛ sukoko o sɛ ya ni sitia enti nyame
mawurade nyene man amen no man bra no fo nsi ba bia wa hyehyɛ ma wo hwɛ no wankoto ampa mirika na ba teso wo kwam amen e ba chaade ase yeah ade wa ko ahye no nso no ewiase da ho no eso bia ne krabia that's right ani ba bia nyame asesam obia so odi ne beduro nya wa twema mawurade na mfa nduru botaya wo de ma wo krakra na do beduru what I say there's no need to think obi asase obodo ewiram na abeda yes asase wanhwe adam kura wona nso no ye defo kase pa no ni petitru dabi what I say yes keta kura no obi asase obeka bench mienu na asiani obi asase obeda ye kan asra na so obi asase obeda ba murudam ya de kokwa haban ana ba hyehyɛ sɛ nkyɛnse no wadam ebi kura dan na wadam na pamire nso da soro what I say ya de sra na ba matras ama no wadam obi nso ba da na trasa so wade trasa na ba sa fam no wada trasa no so obi ba da kwadan mu kwadan edan ya yakom aso sani pani ni pakase dabi eni ni pakase na dia sikani awo no ani wa hire ani dia wa hire awo no no dia nyame asisa ama no jemeso amen asema me kan se no so eba chemi ya back nipa oye nipa titru pa but awurade ma ne ko start baby ball bi sukura oba ko no ot ball so eyi ball am panade and at times who boys like yi condemn na bitimi jere ma di hu amasa no wa na umu no but obribi wa show hu na be sutrase what kind of life history trawa I was sending piano when the history of your life. And remember, what's up, there is no need to say over Johnny. You need to thank God for your life. Not just one man and one found conquer baby or password. But also a dear start one. Or don't start 0. No, the one by one. What do I say? That's what don't start 0 no. I because on confide you here don't know. But I want to somebody. What almost start 0. What almost start 0. What one by one. Now we do one now. So be bam. We do 2. We do 3 crowd. At 0 no. What I say? Over do 9. Now that's what to say 0 no. What I say? Who now for phobia or chassis? We know that correlum. We know that or the camerum on toe in the sight of God. No, on toe on your standard. Does it? Namio said that that's right. From the scratch. No one but you when you are summer come for me, Uncle Paul. Amen. You are dear Nippon to me. I am Dagini. I how. I mean, dear Tripem, Senya Botina or train. I'm a dear, obesious your pet. Amen. In the morning, my Cassiamai. Amen. Family. Was it what was the show when you did them? Was yes, and also Yenumpo. Twaso Kana Mempo. Was the Sonyakopo from Burama higher? I have buy one. No, what's now with the good from Muson Tomasa or flying Toma, ye, and Mamma, Moamudi, sir. Young Shadow, dear Sirium, and near trap, near the soldier. What I say? Yes. And trap near pie, near the Aya Wawa Bob. The Dibinswire, Nkona. Drama Swala, the Bia Betano, and when Yami were frowning Toma.
and what I catch you in the posse. So we are here, no, what's your tradition full no mono. So no yummy friend and Tomasa. On your dear chance, mount. What would you are in the image of God? And then you're meant to be your dear chance, man. Why are you doubting? Why you lose your fight in Christianity? You ain't I'm not going to prostitute. So when you're tired, when you're Toma, when you're the sister, me too full. And destroy in future. Amen. Now, baby, already a bona jump pursue do bedu. Stop taking. Jealousy, amen. Amen. Tell somebody here. Last time I come out, who call your plan station and be doing that? Me na me da your plan station. Na me shadow car. Eudi Saka. Ane ay koyonko no. Koyonko na me shadow car. Na me ni dan e ho na na me te. Ensu fie wo kro from here ya. If you are my once in ko hobio. Because oba yanyo when you baby ada. What can I say? When the new police station, Oko Accra, new police station, Anameda. Nameda Bedford be an engineer to a film. I want Anameda with the half of 3 years. Because that my station. Tell somebody you, Mimunu, se meba be any pakesia. Namini say Yamiba Pajami de Madua. What I say? Yes. Mami Dakam. Robber now was not that home. And when I'm sure to be on any trouser back, egum. When Pablo and I'm sure a tower to. And with that. And I quite advanced with them Pablo, everybody near Frank Kayas. No, so much, asa. Meni atade meni mpaboa meni mentade nyina no no ahomache na masore pane di pane nsuo no kanani eto nsuo no wo ahinam ana wo mede roba mu dia ne bae me to makoma ko 5 na me de agu 6 na me de agu ade ache ahomache ba fo no mahwe de ka na ba yama eyama ne yanya ne me so be preach ana wo be si fom na bia me si fom because ade ache o me se ka we na be ko na makosha do no nso na me timi ne mada nti ababo ba 430 no na yenya na me ya na makopa ka ne bia nya nko ya chi agina na mate roba na no hwe nso no gumu wa na mahwe bia gu sapam na me de adware new police station asem na make what I say na me nimu da se wura de be pajame adu ba bia madu Say I want to who say, Namu baby Padoko. Amen. But don't start to zero. Tell somebody, there's no need to rush. There's no need to so the copper through Biao. Namina or no when you do the mower above when you baby or do Jina Bay. Amen. Jamaso, amen. Your friend have a command of hot. I could do 4 to 4 some copamwa. But we are here, will be fraudulent. Joe me brenetia. What is it? Yes. And to be checking in ya. Be checking in ya. Chino. I will summon a say. Bamenka summon tro. Sir, your timid now where would you? Now for we are. Many bluff for beer. Sebi. Or by 12 drama. I said, to be a drop of we. O froko o krawonya sofo o di baby da kamu no odeda o ko je kan tumi ka se sifam de o be preach e da ma sika wa ma no bie no o be sifam enti no mo je nurofo no wa ma tuto ndo wa kamu no because ono o ton ya no atini social ma no enti o ya so ko preach o me se sofo sifam papa wo be ton aduru obi ama preacher we ne kapra ba me nya bi so kakra sa one day pa ono obi di me kwatra kwada so estate oba to me ka me na me preach no ode me kwada so estate beto kakra na ne maame no esi dem kwada so hwumase
okoma me one room so ho na floor na mo floor na ebu agum awa ba bia ma kwhye floor na ebu agum so hyase ye floor na ebu agum anso me hyase ye one day me ba na ma me na betume na no so me ni ba bi kro masa me de rubber tuntum na ase edana ti ana I or the blocks egu down na me de rubber ase blocks no so na me da so men pane blocks no I don't call me for two sports what you say it me trust me na me shesa me tu hoyi plus ni humia so for bompa mama so je ni humia so for shira me teacher ni humia so for shira me asofo ba me nche me tumbu samu se enti no ya me na me da ho na ma azenyewa yenye o train enye obutre amen ama urade ne bre sem obahia ni munyam na me sha onye okese wo Yesu Kristo dimu amen